I think sɛ Honourable Ken ɔpɛ sɛ ɔhyɛ Nana Addo Dankwa Akufo Addo animonyam. Ɛne sɛn? Ɛne sɛ adwuma papa a NPP ayɛ through Nana Akufo Addo. Sɛ yɛyɛ yɛ adwene sɛ yɛma nnipa bi akɔ pick form na yɛayɛ sɛ yɛabɛdi ɔman yi so a, NPP side deɛ, obiara mfa nkyɛn kyerɛ sɛ deɛ yɛfrɛ no sɛ COVID ɛne Ukraine war aba abɛyɛ nti, obiara a wobɛdi w'anim sɛ wokɔ akɔyɛ a wo aban mu a wo na wo make decision no, you become unpopular. Whether sɛ Dr. Bawumia wɔ head economic management team, Alan ɔka ho, yɛde yɛwura kora ka sɛ ɛdeɛ message yɛ kura akoto ka ho, but for Honourable Ken deɛ, ɔnka ho in the ɛwɔ wɔn a yɛgyina ɛna ɛman n'anim. Na nnipa pii hwɛ a yɛbɛka sɛ, oh, yɛ polls kyerɛ sɛ wei yɛ first, wei yɛ second. Ɛnyɛ nokorɛ. Polls deɛ, ɛtumi kɔ baabiara, but sɛ wokɔ grassroots a, nnipa pii asɛm a wɔn kaa ne sɛ no Ken, no vote. Ɛsoro hɔ yɛtumi pack nnipa ne yɛakɔ akɔɛ ne yɛacalculate nnipa no, wɔn abɛgyina hɔ ne yɛdeclare ne nyinaa no nkonkosi hwee. Aseɛ hɔfoɔ deɛ, nnipa a wɔn pɛ no ne Ghanafoɔ in general, nnipa a wɔn pɛ no ɛyɛ Honourable Ken. Sɛ yɛ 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 yɛntumi nni ɛnyɛ frankaa no ɛmfa ma NPP aka yɛ ma ɛma mi di agorɔ saa. Nti polls deɛ, it can deceive you, ebetumi ama ɔtiri mu ayɛ ɔdɛ bayɛ deɛ, nyɛ hɔ ne yɛhwɛ. Yɛn deɛ, yɛkɔ aseɛ hɔ a, yɛnim numbers ɛwɔ hɔ. Ɛna obiara so polls ɛyɛ no ɛyɛ very very skewed to sometimes towards some people. Nti wohwɛ a, yɛsi wei Honourable koraa yɛn mpɛ sɛ yɛbɔ ne din. Wokɔ some TV station ne radio station, yɛn mpɛ sɛ yɛka so ka ho koraa. Ɛni yɛnim deɛ nipa yɛ underground deɛ, na waa soso de waso tietie fam a, ɛnyɛ deɛ NPP nko a. On the streets of NPP, NDC, PNC, everybody, if it's Honourable no deɛ, yɛ duro no obetumi abɛgye ma. Deɛ pɛ sɛ yɛ bibi ni hyɛ Nana Addo animonyam sɛ ne press no yɛtumi break the eight, and so yɛn, we are not bothered by these polls. They are very very popular on the ground. Super Congress, how prepared are you? We are prepared. We are ever prepared. Yɛnim sɛ super delegates deɛ, nipa bɛyɛ 1,000 no, ɛyɛ easier for people to influence them by all kinds of things, all kinds of promises, all kinds of doling of money. But at the end of the day, the delegates of 200,000, the ordinary people, are Honorable Ken grassroots a representative wɔn no, wɔn bɛhyɛ no animuonyam. Nti yɛn super delegates deɛ, yɛkɔ sɛdeɛ tie biara, yɛka the top five no. As to how it will go in terms of numbers is up to the people sɛ wɔn yɛ mature enough sɛ deɛ yɛde obi a yɛde ne kɔ a, nipa a wotɔn no a yɛbɛtɔ, wokɔ dwa so a, wode adeɛ a wotɔn a yɛbɛtɔ na ɛkɔ. Na Honourable Ken, at this time of Ghana ɛne the world economy deɛ, ɔno nipa a yɛbɛtumi atɔn no. Mr. Kwame Owusu, mɛda wo ase anɔpɛ. Ɛda ase. Okay.